Nananom atena konye wo Assin Nsuta ne Assin Ampimanim a wo mfimfini mantam mu aye amamre ne amane de owura yere Cornelia Yeboa asia konya so se Assin Nsuta hima. Jumadie de titire ni anintu epi ba Assin Nsuta frise timamufo ne amanfo e wo Assin Nsuta nyina hwe da sonko anim ache yie pa. Amanye no fiase memeneda toa so ne kwasi ada kosi ne dwoada so wa amanye ni mu no woso anana hema Ampofowaa Ampradwoa Yeboaa II so mienu de ne fa Assin Nsuta monten so kowie ahemfie. Wo ahemfie ho no edwabo kese na Assin Nsuta hene na nakwaachemafo ne nananom atena konya boma ohema foforo a wayi no se onso ne nananom asomu se Assin Nsuta hema ne Assin Ampimanim Benkumhemaa. Atitire no bi ne otumfo santehene Asrampon hene ye maame Dr. Felicia Boatin Dankwa a dodo na afre no ma Jofel ene won a oka ho pi. Follow yen all social media handles PAG TV GH na de ekoso wo ya mamre ne amanie mu no ye de ba besom ye damase.